for Yamama Hamama Kwa Bebraso so Mamunia Maudo Bison Samoa Yakike Sene Area Yabana Yade Eba some more for Yada Uchedi Amponyan Crompase say Area Suno dia dom ye kakra October Bosumino and I say a September Bosumino Neda Echato and in order for Yadoa I just said China what the ye a Rabosumi Fufrum and then I say some coach you cobra my cobata and Yakike Sene Baby will be an area Yabani the ababa sum when some no some na poso any and this yamanyo ya mamre any amania mo manifesto the kasa fa masetna wono wo ma adane di okumasi abonten so yebebo shi ni akọ no ni akwakọ esi de dwumade no esi ekro Alan Kwajo Chamaten the name Mama Kuma Kudua to Jaya whatever Buama Galam say. You're to see. For now, what you hear in a beto just a light bill, no water bill, ya tutum na good and penny for Shasia, one more ekasa a day efa. Now, doctor, you are free, so now watching a real and no quay in the car. Sanya dia woman de Sompa to Galam says so nan wachana the Chiaka Hono. Sansam the Ghana for bin Macasa for woman ne, Waba Chichi. A brand said about where demonstration one crap pumpement and say we are see a pussy for Achichi Ununo, Yera Alan Kujuchi Martin, and in a manu Kuakasa de Tiasadiano. A woman saw dear be a non talk woman, I saw Quanas ye Kuan Wapo Babiatana. Our Sabia and Saka Fritter Broma Santa Mantamoya. Achram was a shop for be a 1 year tier. Akasaka says you wadada wabanwa ma wasasa nneoma kwa na wabana sanso babie mu atwese kan ne mmere mu hyew atwa ne tie afiri so wie ya wono so agye ne nkwa afiri ne nsem observe when you afufro pinua ne yakekese ne ne sekase babia wo bia na wie ye ba ne de aba besom mo ye mfaseda ema enyuma ekoyi ayo 21st clinic na ya kan for dia ma sciatica expert aya kan se wunyamizo ana 5G awie ya babo wo pa na hyeyi Cloud Internet, the fastest internet in the world. Express Group the world to kwine. Amanani also was so could be what now ba. What become what some of the atrebusia. All CP Ghana Limited. Yet the fertilizers papa diaba. A faith herbal center. Woman at the 3 quarter capsules and so attire chi. When you make what do a brepam. Yabaka 1 more sampa the atcher and 70 yanano. Ya crochet ya go about fontaine for so. www.sompaonline.com. Our Facebook on Sompa 93.1 and our YouTube Sompa TV. Our son for Bernu Yenajway September was the church walk riot Nasabak kind semi Adiama war a yeme. Akosia ajewa kwa dia buaten meniminia na ya bo malibia boga ensemi abza for yen shasem fanfree and this amanyoku na tena yen ntutu American call kwame nkromasi aponemo ya tese party no ene womo ayen hyehyɛ ya party ne manifesto e kasa edifa e masetena ene womo abrabo ho no womo eda na de ne dai okumasi abonte so asantemantem kwame nkromasi aponemo a emperifo atwetwe wura pepia nkomaku ne nintini a e kabie wom ewo ndc Yokodum nyinara Kumasi abonte so asa dwumade yi wo mo ede wo monim nyam eba ababete chire mampani dada John Dramani Mahama wo asie bisa so na Professor Jena no Poku Agimana oye tuapemu ede ama mampani dada John Dramani Mahama ene NDC amanyuko no so wo dwumade yi ase ehyasia no pei na yenko no mo na yenko wesene dwumade no esi ekropa kwa mredu na esi anem wo asie meyene no enkonkodin Kwame maha boy nkomo sai na dwumadie ne si kopa Kwame Nkrumah aponimo Libya mama na wase no obepie mu wo great ho hanu a ene na siam e ma fomu no na kire se e ade a ebehia se wo mu so wo mu ntutu ya o mu ye de apoa ma tefa se be ya amemu a ekoso no Chekoba so mampani dada John Dramani Mahama unyemu kwan na efi obedi o mampani a ono so no dia obetumi ayede abo ma no eno ho adesua ene nkyetira ene ababedo hanmu a ema dosopo ababepi mo na oba hanmu a ndc asansu de aye frum nyan ewo great for hanmu a enya asom kitwa na sedia enyemesi ko no hwe mpanifo mo tumi aba ye maami na bisu a ono ene ye mari nya dom frefo ono ewo ha efi ma webura ekodu wa soso a omo eba betie medie bi omo nyina soso ewo ha no a tabi soso omo nyina edi medie no echi na se wo hwese dia anyemesi kwa na tise kama ise ma no omo dudu no a ejepini esan se ensama ele ato ma sumu no eyade a omo ni ade san se ye maame hana bisi wa ono eye
ɛma dɔm fɛfoɔ no ɛnsɛm a ɔde ato ɔmo anim kyerɛ sɛ ɔmo ani agye yie na nka yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛma no baako bi na yɛne ɔmo agye nkɔmmɔ sɛdeɛ a ɛnɛ sɛdeɛ ɔmo si baeɛ a ɔmo bɛgye ɔfrɛ so no na biribi atumi akɔ so nti ɛgu so a yɛhwɛ sɛ ɛnya maame baako a bɛtumi ɛne adi nkɔmmɔ na Lydia mɛtumi aka sɛ ɛma a ɔmo wɔ NG sɛma yɛkuo mu no ɛnɛ ɛni di sɛm ɛna ɔmo ani adeɛ na ɛfirisie na ɔmo di sɛ yɛni di nkɔmmɔ a yɛbɛhu adekɔ a aba ɔmo ani na wobɛdu ha no mu nso so a ɛyɛ adeɛ a abanbɔ sɛm sɛ mɛtumi aka sɛ ɛyɛ solid sɛ wohwɛ wɔn tee sɛ anaasɛ mfidie a ɛhyɛ gu nneɛma mu a anaa kaa mu a wɔn de nam kurom atwa kurom nyinaa no ɛyɛ adeɛ a ɛtumi nyinaa ɛkɔnoma a ɛkɔ so a mmaa no so wɔn ani ade sɛn sɛ deɛ yɛabɛsɛ gu wɔn asom media no deɛ mɛtumi aka sɛ nkɔ awie sɛ nyinaa no deɛ wɔn de ɛbɔ ntɔfɛ nyinaa no yɛbɛma amanfoɔ sɛ ɛhu wɔ ɛkɔ kumase kɛnyi lɛ ha no mu. Nate, wami yada se pa ye nua Kwame Redu ene etutu America ko ne nche wo Kwame Nkrumah apamu a eho na NDC amanyuko no eya amamre ne amane na omo manifesto no ye kasafa ema o masetena ne omo ye yo ho no omo adane de akira mansan yemade ne guso e koso ye ne ede echi de befra to bia no activities whether legal or illegal. 2, demobilization of all machinery, equipment, including earth-moving equipment, and any form of machinery currently in use in respect of small-scale and community mining, legal or illegal. 3, inventorization, storage, and preservation of all demobilized machinery and equipment by the military, especially the 48 Engineers Regiment. All such machinery and equipment shall be properly identified in respect of their ownership, location prior to demobilization, and the full description of the state and condition of the said items before demobilization. 4, a complete restoration of all river bodies to reduce current turbidity levels within a period of 1 year while the ban is in force. This exercise will be coordinated by the Water Resources Commission, the Environmental Protection Agency, and other relevant regulatory institutions, as well as the military. 5, complete restoration and regeneration of all degraded land sites within the 1 year period of the ban. This exercise will involve plantation development and tree planting on the degraded sites. I was aware of movement for change. Penny control for ya what to Frank Adiama or Alan Kojochemati. I was on for year Alan Kojochemati Amanan, so and which the democracy hub rented Mabawa or Mokoye demonstration. If you are see Yachi mo bed Yanani Chira or more Edu Mujina Emrano no Yera Alan Kojochemati na no to mubi Esre say maybe a year drono or mining kank or mine no a year yunti any a kebamin kebi sebe any between pontino. Ebeya Attorney General Animan Penin and Adu Kufa do nyansi seye na saa mrantie no ma chechiri wunum ede omo akwakogu mu no ene ne kire ya omunya wunum se beyo na kebamin kebi ebitu empon wo mayimo. I join many Ghanaians from all over the country in expressing my utter dismay and condemnation for the continued incarceration of several young Ghanaians belonging to the Democracy Hub who took to the streets a few days ago to express their anger and frustration at the government's inability to deal drastically and substantively with the challenge of illegal mining, otherwise referred to as galamsey. The protests have exposed the failure of the current NPP government and the predecessor government of the NDC over the last 2 years to manage the natural resource endowment of our beloved country in a sustainable way and to optimize the benefits of these resources for the Ghanaian people. Admittedly, the acts of some of the protesters
in the demonstration under reference were excessive in form and character and may have constituted a breach of public peace. Observe yura alanko jo chiremate ena yete nenken. Ba ya se asem ma wachi tutumrika na kwaje so de ne yasan se wahwe asem batia ka kwompa. Yura doctor ayu free ye. Ya wo yamra se odwane wo afijase aso koraba tompa so papa na no kwai ni kama Ghana fo ohoro no ya nya asem ketwa ma. Na nyina no yesa dwumade sonko bia na ekoso awa santemanten ko poku mase. Ana woni monyafo de kwoto dwakere se andi si amanyoko no ankasa na se womani bran pipi dodo de ampipi beya bia no womani sem eno ntikura apo na womo sa bra ampipi amanyoko no se seat bebre no womo yenya ade afri meya wodo aye 2 galamsenti wombo apakwa fa nkrofo fri nkrofo amamanso China fo yi se womese wo mayen suo ane yakwa ebretuo womo se ne wie ya pa no mo sa boto Ghana fo tirim se yen suo senti ampipi wonmo ntu ase na asasam no ne sa anoma no andi sia yenti wo ka no asanso aka ne biem se galamse no eye ntu ase ne wachina narechian so ka ho sasam no opanyipa ikoka ye aka ho bi ama Ghana fo pi no ahoro no pa sa tanya asem ketwa ebe kira sa asem pipi fo mo nwene Ghana fo ho sabio wo mo dwene wo mo ankasa pese minkuminya ene de ombanya nti esansa panyinipa ya wote akonya so a wono akrokra akomra se odwafi abedwoko ahwe apom din mu nsam so wo yetetena ne da no no nim sane ya galamse esa yensuo mu hawa edebebra ya pom din so na asem a wakanie no na se woni monyafo wonwene oman wo kura ena wade ache bia dwumade so a woman yodubo achetere na dwamu no doctor ayiwa free ababa ya no wose Ghana fo ya gina no asibone na sei ena no opachre protest on Galamsey, they are misplaced and within a period, within 2 months to election, they are political. It doesn't augur well. Because NDC for are losing seats. And they are losing them because your Twaba side embassies, with the diplomatic mission. And many of them have shown that NDP is leading more than about 10 over 10 seats. And these are issues that are yet clear. It's not my desperate. I'm more attacking EC. And almost all you protest on Galamsey. I don't know Galamsey, you're near the work crowd, don't brush and say, never be your protest. And I'm serious to support us on the Nyacho in the sense is what close to one how can say small scale mining. Now there are people in Accra who are confused. Some mean the difference between responsible small scale mining and community mining. Almost like Galamsey. Now mean what is illegal mining and one so almost like Galamsey. Majority I say. And I'm a fact in so and I'm saying in so for the only abroad for only in the Pabani for. Now only said me can say you put you because at the end in so I no put me cut now so I say too good and they are saying so if at the end of the day yes I know there we should go after them. We should go after them. And I will say, yes, small scale mine is responsible. No, they Galamsey, the young giant in net in Janet. And now, she will tell me for Galamsey, the young giant in Janet. And I'm Kofa a show, and only young yakan in there from the boom. If you obey, yeah, that you will see the young Galamsey in Janet. At any small scale mining, over 40 years, 30 years, God gave us gold. He blessed us in the soil. God didn't give us gold to get us poor. But if you be a mensa, when you want to tackle it, now tackle those who are indiscriminately spoiling because it's say yeah money straight away my woman to be one man the crowd say I'm sorry and Nigeria no more say no more tutu no more dry pitch no more jane say the chromophobia only and no also one mind it is also your weakness in the system. We agree, but you cannot use it to say we are in a Ghana yet perfect. Assemble continue. We be a fibio called with new alliance in our crack. I have finished mostly money. Let's ban all of them. What happens? I said the Oko and I can't say the Oko water leak no so now Oko coaster. Some people who are doing illegal fishing. Do Alfajasia so korma so Johnny doctor are you a free Observe for yen to akase no so mamono yen famum fra monyo semum famum konsem fufrum na no memenda eni fiada memenda ne kwesi ada so ne beto dwa sempenifo akwakoto to light bill ne water bill mu a odon for ya dom na katremada bodwe moje die mafusa ne na yanti atinka boni bia ne se jadompe etwetwa no mpe so na wede teta wede so a efri eye echina eko na santumu wei ehye ase na entumu no aba no ene ate se Ghana Union of Traders Association etwanitia from Seguta mpenimfo akasa ede etia ehye sade no a aban aye ne yenko ma no so yeni openi ofe enkodi enkomo wona kasa ede emagutaku no yene ne enkodi ho enkomo openi oti enka awie yemu aha emu akwa abawu
Yeah, minya. Majima di se ho ye. Yanko pa dom boko. Na mo se ntumu we na aba ne begu mu dwade a mu die. Dedi kan meda wase ene wadwuma efo ne watiefo nyina. In fact, senior aban oye etete adwadifo my Ghana mu no. Ene obi asori a osi niema boy edin ya to niema mu. Se bidwade ni bia ne opeso di dwaboka. For instance, say maybe $1 could do. Interest rate mini adwadifo. Ene niema ye ni pot duties ahodo a aban ede agu yeso a ye asese ama krofo bebre nyuma nyina collapse. Na fe usa beto to utility bills mu say obi ye manufacturer no produce item bi e o mine mu companies ahodo e produce ubeto to light bill mu otutu water bill mu enti umbele workers off because baby o mine do ya yesa ba increase sa tariffs ne dey too much for traders ya ka traders manufacturers nyina aka ho omo niema etua duties it was about no sign before work aye adwuma tua neka ni ato light bill mu no water bill mu no ntimi ntua e dey na besi obele workers off interban ya mane nya ni say indigenous and as individuals and consumers no ana opanish omo opanish free traders na afenti obi a oti o mine mu bia it is a say kwan na niema bo raise sabre ni enu Christmas time a enkrofo kofa niema ba na ye be yi ni Christmas time duties ahodo mbetua na ya san to light ni funny saying water mu no e dey na besi o mine mu nti hu sa aban no sebi on dwina adwadi 42 na ya ka adwadi fo so is about 90% oh my Ghana mu a omo contribute traders nti no na ye trans ni ye hia mu ni hu say no ekwan aban no de ye fa so no emwa say obi abie shobo twa nsuo imagine so betua say pipe no use obetua ka light bill obetua everything and as niema no so ko kraba no so duties ba bia niema ko du eti ye ho kire ye adwadifo we are suffering a lot nti say aban no oye very careful nya sa niesi kono niema no bo no ba bia bedu no bia na obi bebu se adwadini bi na ye tutu ye niema mu na so na nye adwadini na mom na fi aban no hyehyɛ a odi egu akwam a etete adwadifo ntia entumu no de ehya ase nyankopon ya adom akina guta mo wo anamontuo bi a mo betuo de afa ho ana animanimu ya say de yanka bibia say enya start wi a ama for best start ya complain the complaints ni start ya when they better take decision from there ni ho kwan a eni aban we better as ansa na ntumu no ebeba no nkomodie bia nkoso PURC fo ene mo ani nkomo bia wo ho omo fiti ya no mo de ba na no weekend no eno na ya na ya say omo ye niema na omo involve yen omo ye wie na problem ba ni etu ya start say demonstrate against aban ne pe quickly na mpanimfo abefrɛ no omo ni start say ye discuss na say ye jojo omo start omo invite guta omo impromptu and no one say it say aban no dia ba say they say was start increase tariffs. So imagine say nipa ni stakeholder no a part of the country na say or a part of the near cost now chiritu now respecting ubuna who dey need be man no involve no na dey bia even parliament na at times some dey inputs before say they will bring something out but when they oman care about guta yen so na matter say do so it's they should go ahead and do whatever that they want one day you betting to sukoko ama by na said the oye no effective o my Ghana ni nyina anye adwadifo nko a ebi so che se IMF nhise ni bia se bosome miensa bia no omo etena se na se wo so omutumu a omo emfa kakra ntoso so omo teso a na omo ateso eno so o tesa asemo ya o beka ne sei na menu ayetena o my Ghana mu da be na wate se yetete ne ma so o my Ghana mu aban no ni control price on control bibia o my mu for instance say fuel that woman the campaign after the movement we are yet to fuel ma no matum da ba ni ati fuel so how many times and I want you to so magana for ati fuel so and the two IMF no say member no what you change here you shouldn't go for IMF it you better say the whole African or my bia kwa IMF aye ni ma boni aban na hye ni here so tutu ni ma here on kwaji loan how many people no mo ji loan your business ukita capital now manage usika ni here now how to spend and how to also income awunya you won't go for loan eti aban no yen hye papa because to make kiki o pese o ye de bi nsi wiase that is why we are in IMF it is IMF ni ekoya
Omunia Mashisha, Bonnie, Omushisha, and I'm more my Ghana. And a dear IMF. Over Jaconia near IMF. Omu can send a brace here to Sikasu to come the Sika or my name, and Sika is saying, Samben or Manka. Me no resources say, oh, my name, I am small to the intimate managing and Panquaman, any income, additional income, because of an uncle. Echo Yaki and the IMF. In Canada, they shouldn't bring it in, say IMF when they say IMF Nehru Ghana. Meanwhile, they employ people. And also, what I'm saying. You. Openi meda se bibi ani ebesa so aba wonchen ebio yeda se pabusian for openi Albert Mensa ofe na eye kasamafo de ema gutaku no ewo mayimo. Na ora Mark Bedu Abuaje so apanye kwantrefo a Ghana Chamber of Commerce and Industry watano and wode to jatro sese to do so o mamu a ahana no ma mienu e ma mu no nyina no manfo pinu afa ho se to no won munjia anase wo mo mbetua no so a womo yeyire womo nneoma so aboden ema oman no mu yaden pa na asa Ghana no dare de nyina de achi ade asa no na to no bi ba na womo ye adwuma kase nso ntwia omu nyina afa ho na nketo no na ehunu amane enam sa ya so nkyene wo siaban se sa to bebrebe no enam ayefo so IMF se ho ahwan ababegu Ghana fo so a ene ye ho kire ye bebrebe no sa aban no apɛ ho asɛm wanka na wanya ho bibia begu nyuma pa na ene ade achi ade asa no na nyuma pinu a ene guo ana meto bebreba aban ne dinamunti. In terms of the tax structure, nothing has changed. All the excise duties, all the taxes that they brought in because of the IMF, the stratificating businesses, nothing has changed. What I have realized is that now the GRA is a bit more accommodative now. They are now consulting. Previously, they were treating business as if they are thieves. So they come and they lock up your shop and they go. But you have to sell that product to be able to pay them. If you lock up my shop, how do I sell the product to pay? But now I think that, I mean, with all the things that are going on, they're a bit accommodating. In fact, if you look at the structure, if you were to be anything good, monitor the promises that the presidential candidate, two key presidential candidates, monitor the promises. Everybody in this country, those who matter, the managers of the economy, they know that taxes are suffocating businesses. Because if a presidential candidate should say that when I come back, when I can remove e-levy, then it means he knows that e-levy is a nuisance tax, which you have said several times that e-levy is a nuisance tax. It's not generating the needed revenue. It's not meeting the target, but the impact, the negative impact on businesses is so huge. Multiplicity of taxes, the structure itself. I mean, look at the VAT that we have. You can't see it anywhere in this world. When you combine the street VAT with some levies and in terms of the tax structure, nothing has changed. All the excise duties, all the taxes that they brought in because of the IMF, the stratificating businesses, nothing has changed. What I have realized is that now the GRA is a bit more accommodative now. They are now consulting. Previously, they were treating business as if they are thieves. So they I was so worried. Ora Mark Bedu Abuaje no wa panye kwantrafo a wada Ghana Chamber of Commerce and Industry ano. Observe ye to aso na mrasebe dwani owo mrasebe fie ma de se wo banda batom peso so. Honorable Ahmed Ibrahim na wo cheche ne mu a kire Ghana fo se braso se Ghana fo ye bo ndisi amanyuku ne ndisi abanya abanyina baso efi se efiri mratwedi amponyankrompon a wo hata mununkumachi ohwane ye nane eja wode ye begu o mayi mu a ye de ye ho edi free kwesi kokko ensem wo no na o mayi se ye ka ye training colleges ahodo se ye de tetetin anesefo no a nursing training college a na eye be aduonu pe en aduonu num eye NDC abanya abako ena omodwene ko nkan a omo ebiebie bi ka ho a ene CSC a yekikako ebe ediokron ene akire 1995 a ne nyina NDC aban ena ebeye sade mo de sansemi tudwa wabra na odi nkomo ewo ne mpesua no so afa eye nursing training colleges ahodo omo mpuntuo ene enwuma aban no eba NDC aban eba omo ebe bie diama anesefo omo manya ba bia fa ena ochre se aban na ye bi pa titru ene se eba ye bie nursing training colleges ahodo no mu a omo ene betre mu ene adoso ama obia etimi ekobie Bana force one, otie. Sanya NDC kablo ahasa. Wa na titeno. Ram improvement Western Ashanti. 1969.
Okati ayaya blow a hustle. Ayankaho. Yaminanum. A friend in this is the man. I'm coming from a Prince. Okati blow a hustle again. From changing our name from Western Ashantis. At the proper dia and what blow a hustle Hadiano. Abamere. Ezo yenem si kwampo NDC better koyano so non-nursing training colleges ya ewa Ghana na ya 25 na ya say me we first of all Ghana na ya 16 na ya say Mapono menemu na kasana. Ye onim rano. Se o katana as NDC nyaje. Samen u penesi trami apa. Ito ko tieska. Because there was a grandma did yes because allowance. Anuna NDC power ya kase. Sa allowance inti. Nasi ka forma kwane baba nasi trainia. Ende yenye allowance nasi domu. Nasi nasi trainia mubikao. Ende nipa kia. Sawa sika nipa. Uya nipa. Uya imam ba. Uya afafa ba. Uya politician ba. Mapasa kwa nasi trainia ba. Yemdia kwa numamu. For ye NDC Mrasbeja ni owo Mrasbeja fiema desi wo bandaba tompeso asonobo Ahmed Ibrahim na yatene nken. Awachina ebetu kwan he ne yakọ espresso wo mu de yetu kwan no. Ayaso ye konkrofo Holland bi. Canada, US, UK, wo nyina no ye chini ho. Na de mo amane bo abebo abusua. Express Group say, what abra na bata no na won krata asem won hwanya ma wo. Ne bo no da fam. Kuma so wa safo labor run about. And crowd one more Kaneshi First Light 0249 00 0448 0249 00 0448 Cloud Internet papa ho dwo na esa general na so 24/7 aya cloud what top high one love FM di hwani mu free 0202 699110 0202699110 ya fertilizers papa na ye de aguye no ba na se ayo OCP fertilizers o wo mo de na ya papa de ya je atum ya na makuafo mu nsom se adwetwe mo fanya adwuma na antumi mu amo wo kwa ye wo mu ahodo no bebre ye wo OCP NPK 15 and I what 10 and also ewo ho afa wo TSP fertilizer enso ewo ho no mo a OCP ai ayani diemua wokwa na obisa won sabeka bia na sabibia ne a faraje nchemu ansa 0555 909 437 0555 437 through Herbal Center yele through ko capsule saba etumi sisiade ko na afayam tim e ma hoto papa ko dru so a utumi chia na no ma ho etumi hin ha 0546 107 0546 107 mizo na ya no mo ana na watwe na hyase adwoada edo dwoada se no ahoden kuto ana ede hyase enam so nti wonya 5G kakra na wonya mizo kakra na ba bia wudi ama eboa wan kasa ema pomdin sipi ne sita 21st clinic se yade bia no fokwa na wanhwento ase ma wo menu mi no apomde pa ya won mo hwenti won ma bia branches ne bebre ogu so bie kuma so wo health facility junction obeya for radio wo bo ase obehu won mo council quarters court junction and credit market to sunya ne nkranza ana fa tachiman bibia ne afre ewo 0540 311 0540 311 ye jana so ne adan ho ye bara wo sem bia si ewa santemantemo ye trabuom ye ba kwakofa ne dia besomo 21st clinic ye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no
se ho techema eno ene ye fe ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Rakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hie yi pa enye prekasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa prekasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prekasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekasa powder aduane san yedru FD ahwehwe sankratu emu agiatum hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina mebeko menkrata krani hey eni me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otedi musa no oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada US Australia UK and Germany say e to ana se visiting so Express Group do be call Dubai Canada US Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention a Kwai Kumasi as a full labor runabout where Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Humacho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Aketiapa. I was sorry at war and some no as son and paying for the chini and tell several for a chikra. Ya quarter boom na I know what Choma Kwangman Sinimu. I was Sante Mantemu. I want so for be a one fish and a dunum. Nidia and Saka Victor appear. And time rapture family as a phono, one a dano source of panina.
wɔne ne yere ne ho kani nso ɛka ne ho na nwemu kyerɛ mo sɛ sɔfo wɔne ne yere aware mfie pii no ayɛ wo ma wo mamu no makomako nwɔtwe ɔmo go so mpo wo ɛnyɛ rɛ wosɛm yɛ ba yɛ a enkomo da so kyerɛkyerɛ mu paa ana no ada na kasakasa siyɛ ɛwɔ ba no okunu ntam ma ba no kora sɛ na nneɔma akɔ abusua fie kyerɛ sɛ wɔne kora nwade biem wɔkɔkɔkyerɛ maame no wapankyɛn bɛrima yɛ ɔdɔ ne yere bɛkorɔkorɔ ba no a saa daadaa no ɛma ne ba sɛ wɔboa wɔfa ne tirimu ka ɛwɔ ne ho menasepɔ hyɛ ne tirimu anya asɛm ketewa ma wɔbaayɛ no wɔba no te fie hɔ a agya wɔn mu didie no mu no ɛna nhwɛmu kyerɛ mu a wɔsoma wɔba no sɛ wɔnkɔ afuom na wɔnkɔto bankyɛmmra na agya wɔdɔɔ sɛ ɛbɛsɔ foforɔ koraa ɛbɛyɛ twan nya asɛm ketewa ma na wɔmfa mo nkwa apeapea wo ni wɔba no nam kwan so a wɔkɔ afuom wo no ya bɛrima yi ateta no a kakra akɔte ne titɛn ade afiri soɔ wɔwie yɛ wɔ amana nso hɔ a wɔno ankasa nso so anom awuduro yɛ ne wakana no aduro a wɔte nananom wɔn sie do asɛm no kɔbaa na asatwetwe aso anam saa yɛ so nkyene yɛ ne adansefoɔ mkɔkɔ pie soɔ ɛne abusuafoɔ bi no mu di nkɔmmɔ ɛma sɛne asɛm no tie no wɔnom sɛ yɛ ba ɔbaa no ne fa da ha ana ne ti no nso yɛhɔ ne frɛ sɛ papa ya bɛku ne yɛla to afuom abrɛ ɔma no aduane awie a ɔmade awie de akɔbaa no te kurom bɛma no te travel mu hanom sɛ na ɔsɛ ɔmbɛtu bankye ɔba no bɛtu bankye na ɔde akɔ na ne kuro no toa no wɔ afuom a nti ɔne te sɛ bɛma no bɛku ɔbaa no ato nwura mu hɔ a bɛma no anom aduru a ɔmunumu no akɔtɔ asiɛ no sayɛ dɔ nti yɛkɔfa a bɛma no yɛde no kɔɔ nkaweɛ hospital no ɛna ɔka sɛ mfa no nkɔgyi nti ɛde no duru gyi no ɔwu ɔbaa no ne bɛma no ɔmu dɔ wɔm ho na enche bia na ọba no ọkọ na ẹyẹ ne kurom na ya ọba no bẹẹma ko de yẹ ya achọpa bebem ana ọmụkọ paachọ na ọmụ san ba nti ya ọhọ anọpẹ ya na ete sẹ bẹẹma no atwa ọba no ti timikọ ana mekọ amenyi ni timemekọ ni mu hɔ na mekọ tietie mu ane sɛ meba ya asɛm no so yɛ nokorɛ na bɛɛma no nso afa aduru sɛ wɔnom no wawu ba amunum hɔ de wangu ti yɛkɔ no wapere ɛda hɔ a utimi sɛ na wabrɛ yie paa nti ɔmo tam no ne kɔ Twabum High Hospital nti ɔmuduru ana na still na mu ayɛ dene na ɔmo transfer ne kɔ nka yɛ ne sɛ yɛ kɔte sɛ ɔno nso yɛ nyame dia police for na ba ɔmo aba ho a ɔmo gyina ho ɔmo so ɔmo abusua wɔyɛ ho sam yɛ asie wɔ Twabum na yɛ kɔ ɔmo no so na ne assembly member yɛ wɔ Twabum ahwedie mu electoral area kwa kodin komo no nyafo Sylvester Ajekufo obayɛ kase mu ha ya me jo sumi ni aba mama mo ya kwa wate yo that's it sɛ asɛm na kwa kwosisi aposifo aba mu ana yo di kan ma mentia Sompa tiefo ne Ghana fo nyina na mentia Twabum na me mo nyina ho ya akɔ ɛyɛ nrada asɛm a tu Twabum ɛne Ghana man sɛnea mo ka na yɛ no kura saa sɛ saa ne fie na enra no na menya akɔ na me amebo anan tu ka akɔ me kɔ yɛ ne sɛ sɛdeɛ ne asɛm ne fie no saa pɛpɛpɛ ne te kɔ yɛ maame ne da hɔ a sɛdeɛ ne yɛ tɛ ne ti na firi so an ti ne so da ne nkyɛn wɔ hɔ na ɛba nta no me fa foase nse foase na yɛ district wɔ yɛ police center me fa foase bo police fo ama ne me ne police fo nyina ne bo anan ɛkɔ sin hɔ a yɛkɔɛ ne sɛ report sɛ de si bae ne saa pɛpɛpɛ na teɛ na police fo nso ɛbaeɛ ɔmo nso ɛbɛdi ɔmo dwuma ɔmo a ɔmo fa mu nti metima ka sɛ saa bere deɛ asɛm no akɔdi aban nsɛm a deɛ wɔakyiri no nso mepam no so yɛmma tiefo aso si yɛbɛmu ɔmo aso ate yo ɔpanyi yɛmmra fie kakra ɔwura no wɔne ne yere no ɛno korɛ sɛ nwɔtwe no ɔma woɔ deɛ wɔm sɛ ɔbaa no ɛwɔ ma ɔne papa no deɛ ɔne ne papa no wɔ ɔba baako pɛ na maame no wɔ ne ma so won chen dada na odi ne ma no be ware ye sana se ne tie na sa ne man so no wode ne be ware ye on batro an ana be ma no de oni ba won chen be ma ni ba won chen no no oni ma me no awo baako anje sa si ana bi ye sem to oni ni nyina kwa ne wo fie a o kre o mu se o ma me me enko na onko je banche emre fie na ayada na ema awafo mienu yenim sɛ sɔfo de agya anka nkrɔfo kora ba wɔ council ne adama wotu wɔ mofo na adie na bɛba ma sɔfo anya adwene bi sɛ meyere medada no ama na kwa afuom kwa so na kwa akoko no mo ankasa asɛm no ankasa mo tete ne sɛi adie ntɔkɔ pɔtee na wɔ hɔ no mo a ama na kwa wie sɛ yie yo am sɛ na de u kan sa pepe na tie na asɛm no ne sɛ am sɛ be abosome mienu miensa ntam ni na
Oma wale sem no ensem kakra ba ho a ewa abusuafo ensem a omo hwese omo besiesie na utie mu a emse oba no na bibia koye fie adwuma ye bibia koba ansanaba se bi obi bia be table so ama omo nyina di nti nem se ye ni se oba ne se da anamontuo we di afi de wabre nti wontimi die nti yakoba se onu fa ne niam atiri ho ena abusuafo oguso omo kan ma akoma ba pomo ba ne yese sa de e obesa abadie nti waba wafia na manaba mo ma no aduane nyina adi awie ena oba ne kan se ade achi amekọ na masaba ena o se ne obekọ dia ende yen kwa che am se ba bi o mutene so we new site nti afom na ye kan kura de eni omu fie no enu anamo be meet be edukura na wadu ba bi a omo ye omu bank fu no new site no muti uncompleted a omu ti ho nti em se omu do ye fu kakra o anti emu nwakura eni ba bi omu tene enye fu te kwantinti bi no mu ko eye baby omutena very close nti akoba se omukọ se omukọ akotu bank no na wakọ akodi oba na wusa etisa no na sofuo yi waya kwarate de bibia yeyie papa no ukwa obia obaba beka na se bia se papa we kura ye ntida no ne kasada ompe ne ho asem obia so ompe ne ho asem na yesi na anum ya na ote ne ho asori okọ no global ote ne ho te obetire de eti mi kwa me bo anako ho no e bo anako baby a na sori pie no wo because say wahihye nkonya a speakers ne amplifiers nyina wo kwa em say no kure say odi say adwuma say wate asori ana say wate ne ho a em say o wa asomfo kakra onu mu ye adwuma nje say onu fa poison no o friend so fo ba ko say omre ni nsuo nti baby odi na ni kire ne say me wa happen nsuo ni bere me no okoduru ho no no odi ho nti o sa fa ko ne sa friend biem na say ta mre ni mu nyina na otimi peke ne call otimi peke ne call nti o kire no baby 40 ya wo nti odi so ni mana na mte ono so odane to so ejisa se ankwa no he fam ankasa ba to say ankwa nwotwe no ye se omo woyi ankwa no nyina wotre bo mo enu amikodu ho penye o be ma penye o obenya be 27 to 28 years anani afi oni na chi baba ko ba ho esu ankwa ni besu na ugina ho a awosine ni obi obia se afem na se wo sem kefie pa esisa ho na so na abusuafo no wa na babia arawosemi be ma ni fite bom kodua na mu na oba no na em se ofi adankwa me ho baby be ma ni de se boma no watena fi ni mofra be ma de anyini nti be ma ni de te me pa se o ye te buni pe ko pe na abusuafo ni ma me ne abusuafo nyina o te bom kronim yo obi ba kana se wo se ansa na bibi se besie no na wadi nka da suban bi adi dada bi ne se wo kasa na no kro ya se wo kwotena sore ni ade ne se no esofeketwa e no kwotena sore wani nka na suban bi adi ama bi amu amote wono kro mo ahu se bi asofo na nse ne nyoma bi ya sesen shada nko yie kakra bi yo anu mi kodu ye no me ne be ma ne suwa ba ko kasa ye na ne suwa ne kasa no o che se ni mi ane pray and I say ofre mo telephone so say woni ababa wana awale de obekunu okunu hono makoto aso asamado na mi bisa ma me ne say na nya sa ko ya na mo be no ti no ti satama ofre omu no na time ko na abo no nkro e di ko no ndu so enti ono kura de ono so omu gidi say satama telephone call ni ba ye no kura no na say omu hwa be ma na di say wusem no kura wi a ofre o makasa akire omu nti omu so ofre omu kasa akire omu no mu yo ma je say omu bokwa kohwe yenti amane kasa na so na ye say aya anadwobere na ba bi omu te no so e new site nti no omu ye say omu beda so na de tia no pa omu akwa kohwe ana so makope no anya ne kasa kire ani say kofi antoata be ma na timedi say wu awokoy assembly member wada mama me ha kakra menim se wote bi a assembly pote na ba ya e ma oba no sesa ne nyoma free fie se wo kon na busuafo nchen asem no ni nyane se oba ne se be ma na jai bibia gunu so nkura ne hwe ni anamonto fie edidi semu ni bibia no se oba ne nko na se bi se bi predia so oye ne ho brefo na papa no so nkoma enti ama ahokyere no eso enti ma me ne se de aduru ni de ontimi because ono wa bre ne video ni abre papa ne mu abi enti ma me no kase na ma me no eja ya okonyina ne se afedie ontimi sa asetena no
ɛna ma ho kyerɛ ne sɛ bɛma no gya bibia bɔ ɔno nko afo na saa mamu no nyinaa ɔno na hwɛ kɔba na sɛbi ɔmanya bibia ka ho ano enti akɔba no sɛ wɛdɛ megya wo koraa asafo ma no wɔn atumi ne abusua no mmienu ahyia wɔn ma se biribi de akyerɛ abusua no asafo no ahyia sii hɔ no sɔfo no di ka de nsuo kɔma no ne ba ɛne ɛbɛdi nkɔmmɔ na ɔmo asetena no ɛbɛyɛ nnɛ sɛ ɔmo bɛhyia mu ne na deɛ ɔho biara abusua fa atoa so honorable ma yɛmfa wo nsi wada ɔma baabi ne yɛbɛsa aba wo nkyɛ biem wae meda ase abusua wɔyɛ tirɛboɔ wɔyɛ o ani akyire atwoma kwa nwoma mansi no mu ana saa werɛho sɛm yi asie sɔfo nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga ayɛ asɛm o awadeɛ yi sɛ nɛ yɛbɔ pere sɛ yɛnya awadeɛ a asɔfo no bɛdi kan ansa na yɛ fana deɛ kɔma no ɛfɛ abusua deɛ kɔma no yɛatoa so kɔ so ya wei yɛ adanseɛ pefee sɛ sɛ nyankopɔn ma kwan sɛ obiaa nya awadeɛ a na bi a kɔfa foforɔ a asɔfo no bɛdi kan akɔgyegya wɔ mo yere no mansa na yɛn ordinary floor members no yɛso so yɛadwene ho na yɛba na wɔsɛn kan bisa assembly member bia no wayɛ adwuma wɔ nankwanse wɔ mo twitwa na mo wɔyi ne ti na firi hɔ ɛyɛ serious me video na me hu na nɔpa no emianam sɛ ɛde na bɛma nipa da sɛ ne tiri mu a ɔbɛtwe se kan sɛ wotwa obi ti kɔhyɛn ne ti ne da sɛ na body no ɛso so ɛda nkyɛn sɛ na wontimi a fa abusua deɛ kɔmɔ no ɔbɛyɛ kɔ kɔmpɔ dada wasa akɔ dɛdɛ no a yɛ kuroma sɛ ne kyi asɛ wanware a wobɛwu bi ɛde awadeɛ kyekyere yɛ wododo ɛde awadeɛ susususu yi yɛsɛ yɛmfa nkɔ heaven hɔ nom na deɛ kura na meka adɔmɛ yɛ ɛwɔ tena wo bɛ wo manya bɛ sɛ 30 years ne ayi kɔma sɛ wahyɛ sɔfo ɛmuɔden wanya deɛ ɛmuɔden ɔba a wawo nson ɛna wo wode baako abɛka no ho nti nkora nwɔtwe no obokom kete o sɛ no sɛ first born kɔ 28 wo sɛ sɛ yame ampata first born no na saa ade so awi nyinaa ɛkɔtɔ no so abusanfo yɛmfa mu nsia ne yɛnsɔre na sompa nkɔ mu nso mu ntoa so medin de nana yɛ ɔboa